Me ma Asantehene nyina ade touching o. Jimi say ade da ase. Ade emfre ye. Ni nyina ne se ne eye wukuda paakuo ene ya ade. Ne ya ade eye krob ya Asante kotoko hene. Do atekra wani kruwa nwoma so. Otumfuo Osei TuTu. Nana bebio nana nyansabo akwa na dama ene otena se. Nene onya hohwo. Na hohwo a wo benya eno ana Adum TV ya be piem a ye de ho amamle ne amane ebe somo make how say enyu afide ni free ha abra Gonja hene ene Gabonwura omunyina ka bom no ma be sra ye wura ewo asumdwem no odo ene koro ye kwan so enam se ne eye Awukude3 abasa se na nanom ayi apaye se emra ana aba etikoso na hwe Adum TV emra ye de ebe koso biara ebe som We know that in the wisdom that Nana has given him, he himself has said there won't be a third term. But apart from all of that, I think we all know that Nkrumah was a Guan. Guzia had Guan roots. I believe even before may have Guan roots. And JJ had Guan roots. And now we have Atamils who also had Guan roots. And also John Mahama who had ground roots. So we think that we have had enough. We want to share. Ghana mampani John Mahama so Osei Otumfuo awutie sa ade a ebi keka so obesa akọ impre nsa so do enya ade a obokọ Otumfuo me bia e ma no de ye duma to mo bia ati ase se sa de enya ade a oboso. Thank you very much. So that's it. Abu Sakara. Madam Mebro, Mama Jumuna Homayen.
Mira mama de touching. Ade entoye. Yabonra. No go for the no go for the scout. No go from. No go from. No go no nyai, no go no nyai. Dambonra chairman Tiema Yabonra ente se Otumfuo Osei a otosumienu Asantehene Kotokohene wotu dasebre Osebo so otosumienu Mampohene a ote giteso ono na woniwa Asantehene nyina no oh ose ono na odina no asem etudwansisi Mira, Mestre, at the one want some attuja. Mira, name Edika Ketja, and then Mama Santimai dream. My other fair, I said you a bronte as yes. Now, Mobile is so, it said. Asantehene society of her so perfect. Mira, she said, "Baby, Sabio, I hear some Mira, no, some HSA, and ye be beer, and you court. Ya body. I be beer, a shisha, be beer or ha, the fair. Say, be tossed near the head, near can move ye. Edu sasesem susu a saa susu yaye nhyehyɛ bebree wɔ hɔ a ɛboa ɛma nsasesem sɛbi ekowie ɔkɔt ɔba ha kra mpo a yɛn sasesem susu ɛka deɛ egyina pintin asase nyinaa wɔ Asantehene deɛ yɛwura ɛna ɛde di ha ɔdan to so a ewie ɛno nkyerɛ sɛ emu ɛyɛ kɔgyee Eden nipa mo adwuma ni eye kaka betosin na kaka so etosin no ye guso eye ntutu ya sabio se ya hini o nsasesem o ye be ya ma na efefe na maba ma be she ni monyam yi ma che se ye nyina ye baako o kasa di tuja eye se ye nyina nkamom ye ne baako na nkehwe abakwasam kra dia ene ne wo e yare ase baako anisa entichem ena Waow so wona na no mo kroma on be di adanse se omo ba sabio Asantehene mu a ye nyina ya yesa de baako sabio obi ka Asantehene mo ne Gonja ye nyina ye ba ye kambum oba ha ye dia ni sikwaja saa susu na mjiri se wo nkofo so ewo ho a sabio omo so dia ne eni die bi ogu bia so so de ma Asante ni Gonja ene ede ayesonko a asha ase sidi wano asem tuga no aye ba akopɛ enye ne ene beta sidi na naka no bebre na wona anim a eba ene wa kyerɛ sɛ sabio adamfo bi ɛkyɛn onua ɛdɔm a mo de aba ye oha enum echi maba eni aba abedi Awukude3 maba mana efe bira se me fantu manum se eni monyam ne ho be hye wa ai le mani nto ha keke na yeso so e babo boa adoma no na yeso so aba be sra mo
enti sabio ene ahenkase nelu ena ehia ena eka odo ho asem enuanom asem ekabom asem mpuntu asem na man ehie mu asem sei ne keka ahenia sa ena konsi ehu no ena dai meti sa bidimira ano atu edwam je ohwe ene de obete no onhia bibi free ahenia wo Ghana enya apre eye nkambom a awose de ka eman nechi ni epeja aman ni emu enti maba yamamo akaba sonko nuanom amomo bia entre baabi enhyehyɛ adembɔni bia so obetiti yentem ene da da sonko a yebekai ede atoga na manu se Gonja mai ewra oba Asantehene no wana no tuja se yen kamom yen peda Asantehene Ghana Gonja bia na nipa mu emu nipa so yen yekro ye yekra ene beboa amagana etumbom enti we dia Benjamin miwra anamu a na ase kese ene akwa miwra da Roma bebre sabio ahensem miwra no asem ekere se enye bibia yede court ni agodi aye bibia yahyehyɛ bibia wa ha fefefe se bibi to sinia yehe ni akan ofie edun sa asesem susu a saa susu yaye nhyehyɛ bebre wo ha eboa ema nsasesem sabio enkowie court oba ha krampa yensa asesem susu ekan de ejira pintin asase ni na wa Asantehene de yewra ena ene dia odano to so a ewie ano ntrese emu eye kojini eye de ya nipa mo adwan eye takale to sin na kakara so to sin no yeguso eye ntutu ya sabio se ya hniu nsasesem o ye be ya ma na efefe na maba mabeshe ni monyami mache se yina ye baako okasa di tuja se yina nkamom yenya baako na nkehwe abakwasam kra dia ene ne wo yare ase baako anisa yentichem ena Waow so wona na no mo kroma ombe gi adanse se omoba sabio Asantehene mu a yina ya esa de baako sabio obi ka Asantehene mo no Gonja yina ye ba ye kambom oba ha ye dia ni sipaja saa susu na mjiri se wo nkofo so e wo ha sabio omo so dia ne eni die bi ogu bia so so de mawo Asante ni Gonja ene ede aye sonko asha ase sidi wano asam tuja no daye ba ko pe enye ne ene beta sidi na naka no bebre na wona ni ma eba ene ma chere se sabio adamfo bi echen onua edoma amode aba ye oha enum echi maba eni aba abedi Awukude3 maba mana efefe mira se me fantu manum se eni monyam ya wa be hye wa hai le mani nto wa ha keke na yeso so ye babo buabu adoma no na yeso so aba be sra mo
Enti sabio ene ahenkase nelu ena ehia ena eka odo ho asem enuanom asem ekabo mu asem mpuntu asem na man ehie mu asem sei ne keka ahenia sa ena kwasi ehu no ene dai meti se bidimira ano atu edwam je ohwe ene de obete no onhia bibi free ahenia o Ghana enya apre nkambom a awose de ka eman nachi ni epeta aman ni elu enti baba yamamo akaba sonko enuanom mamomo bia entre baabi enhyehyɛ adembɔni bia so betiti yentem ene da ine da sonko a yedekai edi atuga na memu se Gonja mai eura oba Asantehene no wana no tuja se yen kamom yen peda Asantehene Ghana Gonja bia na nipa mu emu nipa so yen yekro ene beboa amagana etumbom enti we dia Benjamin miura anemu a na ase kese ene akwa miura na Roma Fene kampanye ne bumore ompon kabre entre mbanayo bumukni pibina bubayimbe chikumna lom ayo eskama mantemberge komuto amso ampin kata jira ko bana ko mo belega c'est de mbana son sa yero ebejenu tena no betwen bia bejebi o yero beche obia oya ono onua bekofie na o me no ko do ko ansa na o janu ka bana ko but that bra and there's so obeda odo onua nche no medi nkomo ni we pejenu
damase. Ewura damase. I Otumfuo eventually come. Asantehene Kari, Asantehene. Nida, Etoso Adionunum, 25 years anniversary. Ewura Kotokohene, Emma Oshishe Jumedio Sonko, Emma Nana Zongo Fonina, Na Efe, Na Anika, Ewura Yankwada, Onyen Papamu, Onyen Yimu, Okane Nana Munina Bomu, Sabuaba Kumuabie. Ewura Yankwada. Ijande Kupanye, Ekame Blong Yile, Ebesa, Ne Yaturo, Jira Yebowura, Bikunuto, Jewusole, Jande, Ekamana, Bibugepa, Jande, Bibugepa, Bita Jirima Poroso, Bibugepa, Ekamana Bugepa, Biyo Yile, Ebeba, Ne Epakoturo, Ambassa, Yebowura. Bikunuto, Jawu Sole, Sososo, Amso, Kamana, Elomenchunene, Inshallah, Ebebu Munipibuto, Holy Kapati, Eturuka, Kutugayo, Ase, Matawura, Ase, Robo, Janamu,
ene ekuta wonsa bosome ne da edi kan e won fie empem aduonu ne aduonu nsianim ene enso Awukude oba Asanteman ye calendar no so Awukude na Asantehene Asanteman do otekra wani kuwa nwoma so Otumfuo Osei TuTu na nyansabo akwa ene na da ma wotena ase na wotena ase a eye Gabon wura enso eba nakache ema onene nya entenase na entenase a ekoso ema ye nananom a omu free sirem ebe kan na Osei TuTu ho ema omotena ase nyina efa se enkabom kroye ene asumdue Gabon wura edito eye wote kokoso anim se ne nsa ase ho nsem ena afensu penchen ene basabasa yo a ekoso no se be ye ho ntoto ye ne ho nimde ebetimi ama ase ana se anu abrasa na atuo eno so nam so ema na achia me enso di nkyerechire mutu mu se efri tetetete mere santentrene omo bakwasem omo kenkan ene kire se eye Gabon ene Asante ye baako efri so oma bakwasem nimu no echire mu oba bia eduru de den no mbeboa e ma Asante etimi ye Asante etemra eye nana achiamehene echireche ni nsem mu ede ato eye Gabon wura enim no oma ne te ase se ensem omde ba ye nyina eye opemso otekokko so na asetu wajitum trodo no osese ne omasi aba no so wagina Waow atu na adwene nimde biara eso de boa no no nso de tututututu na kwan mu e wo ne mpotemu ne man mu wo Gabon ho no ono nso ebehwe ne waboa no aye tutuye ama bibi biara akoso ebiem osade tu nanim kirechire mu se ba wa bai enye basabasa yo bia enye ntitimu nemom ebehye eye yonko a eda Asante ene Gabon mu no ebehye mu kina ama eye nkabomu kroye asumdue na afenso no yatena se anumsudue bua no ni aye kro efri se abakwasem ni mienu Asante ene Gabon no ni nyina baako nti Gabon wura ene Gonja ene nkronkro e kan ho a ebeso mu bi ema omo boa ya ene dwumadi ekoso ewo na Asantehene aboboa no ni nyina Awukude entrana sei mu no edi adanse a kire mu se nsem bia lo mde baaye no ogitum na obehwe na ntotoye ne asumdwe ne anije ne kro ya omo opre no womo nsa atimi aka ene dai we ene nsama nananom a efri eye achirichiri esirem ebaaye
ene wɔnom nso ɔmo asantemantam zongo hene ene nasefo mbɛka ho bi no entutu yɛ kɔ so nyina nani kura mu no na Asantehene opem so Otumfuo Osei TuTu asantemawura na nyansabo akwa de ɔte krawani ku anwoma so de to na kye ame hene anim ma ne de to edom a ebetwa ahia wo nyina sɛ asantema ya amena yɛ fɛ asante ya amena yɛ fɛ na asante nso agye awa tu agye motum na kyerɛ sɛ ampa asante yɛni titimu enkabomu ne yɛpɛ na ɔno na sɛ etu apem so ɔbaayɛ no ne deɛ ne sɛ wɔbɛkeka obi abom ne nyinaa yɛ baako onim fante anu onim guruma anu onim obi ado onim ne sɛ ne nyinaa yɛ baako tie no ho nkabom dwumadie ɛnɛ ɛho nkɔmɔ ɛnɛ bɛkɔ so a ɛnɛ Awukude3 ɛkɔ so wɔ na Asantehene na hemboboa no mede obi bia ase ɛne obi a ɔgye brɛ ɛde hwɛɛ edi ne yɛ nana akosua ofoluwa amanfo makran